Ɛyɛ toɔ bio, yɛakɔyi toɔ baako no afiri board no so, ana ɛsɛ yɛ toɔ bi nso aba. Nti wɔbɛbile mi mɛ na mɛho sɛ obi se ka mo resi mi yɛ. Na ɔhene, ɛtoɔ bɛn na wakɔfa efi board so a yɛsi a wama nkurɔfoɔ ebu efu? Ɛtoɔ adɛn? Yɛsi oyi toɔ bi efi board so ma yɛde Hwan no? Toɔ foforɔ. Who be this? Who be this? Dani. Hey, ayi ayi, ɔfaya ɔfaya ase dɛ yi. Yɛntie no. Yɛntie ɔfaya, yɛntie. Dani hwee. Dani hweme. Foforɔ no a aba no, D levy no, memblame obiara sɛ Ɔkatakyie Afrifa na meblame no. Memblame obiara sɛ Katakyie Afrifa na meblame no. Agona Nyame waa na meblame wo sɛ tax wei ɛnam wo so na tax wei aba. Ɛnka gyae ma ɛtoɔ baako no ntena board no so na nka yɛnya asomdwoeɛ. Wodi mmirika ma yɛakɔyi toɔ baako no afiri board so na yɛakɔfa toɔ foforɔ aba. Yɛkɔda kɔsɔre yɛ a, wɔn akɔhyɛ tokuro mu akɔnoa apapa ho aben sokoo D levy santan. Eti Katakyie Afrifa, wo na mɛbɔ soboɔ. Ɛnka ma ɛtoɔ baako no nkɔpɛ ne board so ntena na nka Ghanafoɔ sɛ kurom atoɔ mmienu na ɛwɔ ha sei. Memmɔ toɔ bi adi, toɔ A, toɔ B mu nyinaa munim toɔ korɔ. Ɛnka ma kwan na toɔ baako no nkɔtena board no so na nka Ghanafoɔ nyinaa yɛasom nwɛn. Wakɔ yɛ ho dede ama sɛ patako gye ko abɔɔbo ama sɛ yɛyi toɔ baako no afiri ɛna yɛde toɔ foforɔ aba, eti yɛbɛtua. Why tax foforɔ no a aba no, D levy no, memblame obiara sɛ Ɔkatakyie Afrifa na meblame no.